Awusia mame ama wakwaba efa wombra emergency Ghana TV eso enen so obo ade na adoma kan ho mayera so tinkwama ne ade aseda eni kabia aseda piesie ene ede ma otwedi amponkwa me awusia sa wo bekai a nanu adam de story bi bedan wa na me kire se eye be ma bi o che ni nsem so oba won nete oba no so ka so onye aduane a oba yi ekeka nsem pi okasa onye aduane ma ne ma na o se ono na no be ma no na ye ne ma nto no abetumi akwakoya ma ne ma no okọ be bia won kra be ma no onfo obo bia ma be ma no ene oba no one ne ma ya wa bipi mu ase ya na nsem omo keka na chese be ma no no so na nso bi e wone ho eno nti na ama oba yi etu sa na mo no abusua yenko ne nkonkotie na afi ye ba ya ka chi wo ho bia no me de ababedan wo e ma remfi like video na share na afi so subscribe FM me yenko ne nkonko share video no embra asamu a enne ya wantwi na anu ode baaye no enne Dorothy osei owaha ne maame no a krachi se o ka se ompe be mai mma ana ne ba e wo da busua mu no maame ne nso waha na ne sister no a asem bia ba no oboda mane na nso abusua ne mfi de omoba ne ye no ka omfi no sa sister no ono nso waha enti yawo se ya ba wo ba ye nimu no die pa ne hia wunti a e ma wo ba bi enti mfiri wadum na nto yiri na ba cho ndase echi ono tiefo ni obadwafo bi de hia me amde ba ne se me ma no pese o musa start o school no nintam me de e ba ye no enti me de ba se mo wa me na me nsa anya nkura na mo musa nko mo school Dorothy akwaba ye jana o target ni ma wa no mai hode mame na kasa de why bache wa unum bache o kase wa unum a wa hwe ya wonyi ni o we were 60 years foni bia o ka kire o twani ti kura na o kase o 60 years a obeji adi obi akasa ase bi a kire oda bache amoka moka kire o bisa me say me edi enim me asante no so me sa asante ni me sanke me foni bi o hon so obi nso kura wawo se no nso obi ka sa akire o me ba cha oh okay asemu a ukunu ya ntwi be ma on na wo nan ode abeto ye dimu nie sa asemu a ya de ba ye dimu yi o sempa usom say wunyi ano ne say na ba cha me dase me ba cho de tieni be ba ne de ko fa be na mo no so eni ya ni atete enkulai amango e ba la sia skakro no ma me kwan fanto o ma me skakro ma me ne kwan kwan fa ni di o tu firi bia ne yete be me no o ye adwuma no ye adwuma no ta no so no o tu firi ho nti no first ka ma e ma me ne kwan to nti amango ona na me ne kwan ne sesa ni ye di sa kopem na woche onu so ifie on so a wo mafie ho me to no adwuma mu honom me ko da wo da me ko bo prinim me bo bia anje so bia mfi na me frɛ me sister me to me sister anim nti me frɛ me sister ka kire no na me se ma kofi ho ma bo pno bia mfi na wo se na sambla fi na me sambla fi so na da so di amango ablante pacho leja mafie ho o frɛ no so a onye no dum no phone nti amango na me ne ma ne edi efie mitimi na me so na oba afie ho be bia ne yete na ha dan enti na efie no etu yen na ye say nke betua na nke sa tinem eno no ko ne efie ra ne nya akasakasa bi ewum no efie nze da bi o ma yente na afie ho no yentu enti me na me yete na me kwa ko pedan ne bi ti mi chini ya me nya bi nti obi na te ho kire me say dan bi won sei nti me nko honom na nipa no da ma obi say o motem nti nipa no hye ni ma wo ma nti me nko honom me ko na me ka kire na o de ma me nti me ko na lucky me ko na nipa no te wo ana me lutu ni say me pa cho me pedan na mate say eso de ma obi a nipa no de yetima o ma honom na be bia me so me tie no efiri wan suti nti me so wo mo ame
osu yo wate ente ni mo num ya papa kra ye say me sam no ma na me mla asa no no nsensem tema na yele efiri ni nchen ekọ na aka no kwan na tifie ho efi obi anto ho papa no kwan na to enti me oye no ka sesa no mabra timi se bi ko en no obi se bisa me se me ne be ma timi se me ne be ma na tie timi chuna ma ne bi ko ya me o se be ma no o we na me so ho no be ba na me se me ka chere no so ma ko se me nya no ma ni bu ho na me na me sesa me de me ne nkwa ne de ba enti e che no no ye se me sesa ne no ma ne de enko enti nya na etie fe na ka ye se aha na ba na mayen sa nko ha se me pento kwa bia na mota ako ya ta ako ma amanfo ne betena se esiesie entem so na de oya na oye mayen sa enkura ni ntinkura na mete ho sa ntimi ya oba ya na mkaten se efi aha na ye sa betena me yen sa nko to komo bia mete ano kasa bia ofia da mpacho so na entokwa ya asa ono no enhyeso na yibi so o ka azeme cheme na sa asem no enfa ne metine enfa me o de no me enfa tina asa na ama ne bu efu na akoma e wosoro so ena me no wagyan enkrofo beta ne nchen a ena me nya oba me nya oba esa yele me bu ano so o kan sem beblen sem e be hye mabufuo no o ka cha manfo no me asigai enkra oba no na wo ona umiensa ena tu ena me pew ena tu ko na de na me se kokko ha da ma me so untu mintu na mintu enkwa na efra me na omo nkoda kokko ha da me tu ko free wa odan a wo kokko pe ye ni mu me fifie ho no ntimi ase na tu me na ya de na ha da ma me na enkwa na de nyentem no ya se esumi anim ena se no from ma me no from me ka chele no nti ya mango amangwa me ne nkra ne die nti mu yaw ena ma me ne be ma no se be yanka nkra ne so be de e be nye edwane de ya die me so hu ya me nya bi da efisa me ne ta akra me sa na ma akra me nya bi da so na me so ena ma me ye sa die no one sa be ma na obetena afie ho ni bi ne kotwempna me ba chan ewu fi kro na mu ba chan ti no owe o kan okunu ho ba chan ne na ye one day die nti na wote ase ma no da se na nkra na ekomo de wo mu me so me kasa me ko pejuma sa me ya ono so ma me nya adwuma me sa me ko pejuma na sa me ya o ma me nya adwuma we die kuse onti sa abra wo de ekomo de wo oye nipa a wo ne natifie na nka bia untimi nkonsre ne se owura mam kakra ne kom de me ma no ne bia me mfa nkoto aduane ana no ono wadi nkia ase wo pedada me chire mu chile no se na be ma me ne ete ho no so nta mango ono ko betu su bi se ye ko ye di mango na me ni di na ono ne ye se adwuma be na me de me yam ka so me ma adwen san ka me chichi bidie na nka maton na ono ye se obe de o membi ma de ma da chechele ti eno no de dada o me ba try ti o ma o fera no ne betina o ma obidie sika no da bi e fera ne betina afie no ne ye se me ma anye se ya nche na obe ka che fera na wo tu me ne nkura no se bo mu hu na jame so okobie ma no eno ye be che mo ana me ba cho da bi na ye de na ne girlfriend ne te so one oba ne ba afie ho no ba ne be fi asen me ne te one se ye di nkomo ba ne se bibi kwaso me ne be ma ne ntem se na bibi nso koso me ba cho enti sa de we eye de na beduru ya ntwi anim me kan kra na chele no e kire ya ntwi me ba cho so no ono oba no ade ne misi abonten se me ne kru ne twempent ono ne te a na obusa me ma ga se enya no kole to kwa bonten na obusa me ba utim de na unim se ye no kre nso nti na obusa me na me kan un kre de ele che na me pa na cho se waye me ba cho etu ma ne te ase se eye koma o me de one nkwada no mango a mokope bewie enti na nso ma ho kwan ma be ma ne fa o se be ya binyeska kan se na mo no so na ma me sa ade no se efri o me hu no kwa me nya sa ade no kura bi da na ma mo so e koma me on e de me ne nkula no na mango me ne nkula na wie ye no na ma me so ko ye sa ade na me pa na cho me bu nkoto kura pa na cho
so still na was me pa na cho na so ma pa na cho so me makam no krai na ye dem na a kire no sa ta ko na me nyame ba ko to an na me se bia enyin sen wo ho enyin sen ho ti ase e wa na bibia be hye me ntama afre ma meka nse me yem no bi ase bibi e hye me yem ase ba duro bi sa no na ma me ache me duro se me nkoto na makoto so still na le ko nemba te metete ho so ana ase me funu na ase pija kosoro nto ya no de seleme se me fu ahu na de me fu ahu no ene mo bi wo me yem me fo me me mo je betume de se me ble se na ye nyinsan me ba chan enti tam na wo ne sa boy ne ye sa de no na wanyem ogugu so anana de na manyem ene na menyem but na menim say onyem ni say wo me pa chan ono ne tena che David want na nche na me ko hospital ko Charles scan kwa na almost me ko 8 years ko say 8 months 8 months 8 months me pa chan ti satam na onyem na obi gugu so ye area bravo emema binum nzu trimo odin o we are very opportunist emema yemu binom ye very opportunist ye nipa bonefo oni nipa na tifie o na se nipa ne ho akere na sebe na wo fasa akwa we so edi nipa bonesem na emema binum ye ne saa no ye ke wo kwa akwa ye bi o be ma jai na nye eye de na krachi pam ne nkwada no me ba cho as one mento kwa ne me ba nkwanyi ma akwa me ba me sister to me bi school na se me ko na minister pe bo sama me se me fa nkwa ye adwuma na me se na me kwa ko ton ko so na oton a e kontem na me ko fa ko sua na me maton enti ni Friday me ton ko so na ni Friday na ade be che Friday ma akwa asole na me se me kwa achima no ti me kwa achima no wi a ma fa so akwa asole enti me Friday na pa me de nkwa no ko school me ba na wo say wo fu ambele na wo fa e be me na ne de ne kasa na me ma ne chim say me ma ka che be ma ne say me ma wo nkura me ensa na me ka obi onu obi eja de me phone da ho bele a ko fa sa ye de utu de bia da wanu se de bia wo su ni me ja won pem me nko pa me se me nko fo ba ho be sra na wo se me chen manfo so won pem na me nko na nyo na on me wo be tan nya me na me se me ble se me zembe ble no ka cha manfo no gu me ni maso o so be wo tan na nya one wo na be wo sa tan de aka no oni oba afoforo na be wo se me nya oba se me de me boa no me boa no kan sam no chire o se me chire manfo nti na me mfim to kosua no na me de me de nkwa no ko school ba na o ye se obi afre na be ma bi na fa ye na o se me maka che be ma ne se me ma wo mi ensa na me se na oso obi a wonu me jan na me phone be le akofa sa de oso utimi fle ma o phone so ye ko kan sam de ante o phone so e wo wanim e bo an ma o phone so menim no wo kan so me ase mi fi ti me bu me nya de agu no me bi so na me ye madwuma ti Friday ma se ko so am ti me kala asem na me boabo aho se me ko to me ko sua no yes e free bi o ye adwuma no e fa second Elijam so say me ma o ma me nkọ achima no se me kọ achima na me fa me no ma em fa nkọ achima no wa fa de na de agina wo so second de hin bia kotokro de do ni bi no en wo de gina wo so me ba chan se wo se me fifia ha me fifia na me to ya no wo se me nkọ achima o ma me nkọ achima no ko so ma me nkoton nti me fifia na me kọ achima no de se me de no ma ni nyina aka ho na me de ko nto ye menfio na me hyehyɛ me koso na meto na still na akwansi no asaba fifia hakɔ efia wontena 10 minutes kura fifia akɔ nto ye menfio nti me ne ma me kasa wo phone so no na onso gina chan o ma me suba ne bi no ye dai na wade awo why na e kasa blay o ma me suba ne bi na ye dai na wade awo nti asama me ne ma me kan nyina na me kasa ante so what as ma wo kan
na ma me say o de so wo kwachi ma de so ko so na de leko to anu wo kwense no asaba o ma me nko o ma me nko to nko so ano me yi mi no ma na me fifi ase na me nko nti me so ko so na no aso abesi ho me so anu aso abesi ho me so na aso abesi ho ela me so me yesa na me pia bontan ma so ko so ano na o sa aso de bae so o ma me nko no so ko so na ye kiki na ko so ni shegu na hu mako ebogu me hu na ye kosia ya no ane mako kosia ya no ane mako enti ehwiegui na ko so na pitigu me ho enti na o ma bie police station wa yeso ho na me ko report mo na me ombo krata de ma me say me fan kwa ebu akwa enti me de free ho na mo ba fie no na woni ho wadwane na me ni me bia no woko enti me call police station wa ba na me ka na say me free ase ba no ba fie no woni ho na me yes sen ko ba fie a me from no enti o ba no enti o no enti fie so woni me say bia o ma be chintu enwumle to ya no asola akota ha no asola akota ha no asole no akwa akotena no asola akotena ha ntana ajo ble dan ho asem na me yes me de me kwa akopepe edan ni bi ntime kunna machima na me de na me busa na busa sa blan na woka se me makache blan se me ma wo tres me ensa no o to me kwasua na me ni di dan ho ko me se bebi eten me de yetumi nti se o wadan ni bia oya de o mami bi no no yes o ono kura no ye agent nti on de no ensase ne edan ne ayi no ono ne twempena aha da bi one day na me ko achima na o to me ko so na me ndi sa dan ho nkomo enti da no a otwe se kan gina wo so no sa da no an wo yi wo nuoma gu abonten ana sa enwumla na me se me ko pedan ni bi me china me nya bi nto so pressure si me so ena se frewan se tu ena frewan de ha hye me sa nti me pen na me ye me ho nti fifia ha da be na obekọ na me se ze me fia dan me nya bi na makọ se no fia dan no fiti ya no nya dan bi ena u hwehwe dan ko nya ne be u de boso miunu na hwehwe dan nya dan bi na ma se dan me nya bi se me na mana me na mechi mama na me buso bi to ko so me na me de me la tu nanim to nso nya bia na wagye me namba se onya bi a be frɛ me enti ono a na wura adam yi wo nuoma gu abonten ono na yi no ma no egu abonten o yi me de gu abonten o jan kwa na de o dem na o tu prunum ta na adwo brem se ko hwɛ dan ni bi nti me baaye no na wa tu prunum ti ade asa nti me se me nkwa na koda wo so awo edan na edem no wo tu ofi dan ni mo wo tu afim na wo koda ye na onwa ba ko na net na eja onya adwuma bi na o tu koi nti ho na wo da ho na wo kansa wo da wo so wo tu dan nim wo tu ye edan na me nkwa ne dem no so me nkwa ne koda abont umma kwa ne koda wo dem wo na ye so ye dem wo num ina nkwa ne da ba bia wo ye adwuma no o tables wo na wo ye adwuma so ina nkwa ne da so na ntontom yunkulan na me frɛ wo nwa no se me ba na me ko hwɛ dan no leja tupu na yi no magu abontan e ma nkwa nse nkwa na da abontan na ntontom ye de ye wo mu na me frɛ me sister e ka kire no na o me nsase ne sa de na blan na dwono ben tama onwa be frɛ me na e ko bo be time ho no ti na wo be free ta no so aba o sister ho e wo buokrom be ba chan na onwa na frɛ me fo se ade asa sign na me sana me ba fie nti me ba na obeto me wo efie na me chense enoma na wa yi gwa bonte na ehu na dan watum wo afre wo bie o so onwan so wo mbie obie so wo ntimi mbie o me ye wo ntimi mbie pono no na onwan ye se ne na ne ye nko te onwan de me ko osofo bi na sofo bi wo ye ho no na oduko tunu no de cheche me edutunu na ye sofo no ene nyina ye sa ba bebeto ablanting e ka chense de benti na adwobre no apam nkran so me nkran no e na dem ho no man tontom ayuje nkran so watupun wo dan adem so a wo me nkran na ho de satam ne me ne nkran te ka anim do anfi na onwan me ye de me ye ko bi a wotie no me ko ntade che man din ene ye ba ha se nti me ye se me ja nkran no ho no na me de koto ano aba ono na yese me jankran me jam penifo no ho no ma obe me akoma denkran no me mna na nkona wu da ho ono abe ma na ne kan papa chan
yantwi ya ne ka kire o se uja nkwala no miensa ne wo ho a obeba no wa mekoma hwe wo mawu me ba chan aha na me do mo ye de ekoye mpaboa kra wo ye ma mo so mo fanhye kra wo so mo ngoro mpaboa nu nguo mo fa me lensi fam mo fa nko mebo Elijah uye we nyina na mba chow ensem na wo kan emi serempo ma ne nya osre eye ani ana dabi uye we nyina ana eno de me ye oye enti ma me hwa de bi da no a o pam wo mo no empabo na wa ya mankwala ni nyina ma mo ro na mba chow me ba chow ma no ro oje ba chow o ka kira ba ya yi se so de keto ane nko akonu ogya miensa mpanyimfo no wo ho a obema koma hwe wo ma aku wom na ba chow me kan wo hye wi kra me hu bi da utwa bi tabi enti sada no na ye de abufuo nko na aba se wo ne wo yire kra na anya wo de wani bre kosoye nkwada ne so tu extent se papa wa ye mpaboa e de ama wo ma o se monro uja wo mo wo ha mema koma hwe wo maku wo mo ada e de enko me yes a kire se oba ne nsema wo kan sha se wo kan na no se me makom de me ma me ma nkwa wi amango no de ma me tu firi ho no mo koye no busan se ile de ma me tu firi ho no mo koye me tu firi ho no koye se because of the way ye nti na ma me tu firi ho no mo na so na me ba firi ho no ma no pa me firi ho no ma wia se me makom de me makom de me ma se me ko bontin bo se me ko achima me to aduane because of nkura nti se me fa ma fi a me ni aduane no se me makom de me ma se o se mango na no ne nkwada ne wie na metuma kan penya sisu se enipa na wo yes ade no na ye no aduane edibi ma na yere ne ne madi ekuma akokɔ de aduane ma bi de bo akɔ nkɔ ma ne bi kɔ na wo se ye nyai am ka se ekom ya nipa busan se obetan fi orum no o ma boy ne man girl ne no aduane mpɛ do se me ma kom de me ma ye no aduane edibi ma no o se ekoma wo ne wini nti na tie ene ma krache ne dada ne so obebo ne dwetire ma ne de atombidie enti na mokora wo su nti ene ma ni ja ne ko ma na o kan sem no o kan sem bi sen ka ma wa dwene ko so a asa o kan sem bi se wo se boy ne se wa ma na anya obeka ma because of say fie ne ma boy ne betan no o kan sem bi wom o kan se wo se boy na ma na obetura fifie orum nya aduane asema boy ne ka kire no se boy na ma na obetu wo ma fifie orum se o kan no se wutie yi bi wo horum a asema o ka kire no me makom de me makom de nana ebi kro nsida se me ma be ma me kwa chima so aduane krofo me de bank krofo ba na bo maba so enti obey no ne nkwada ne nwe mango ne da ebi nsida se me ma koma de me ma ebi nsida awura enti ntro na wu twa Elijah so ana me makom de me ma nana ma me bo na mane enta mo etie no me ni pa numbers wo ho no mo obetuma afro mabusa wo mo same boa same makom de me ma nana fo na ma fo hu ye ni abetan fo hwe akra nana amanko so e pie nana akra timi yare so obani fa akra ko hospital du biero na ka chemi se ultimi fa akra ko hospital na mia ma jai ma dwuma de akra ko hospital ye ko se frewa o se an na mi se mi ntimi e no ma babu na de dwuma no mudi no busa se ama yare two time me da ni na ba ko mi ko achima bai na m kan se ama yare we yare nti sa te dia dware imana mi nyole ma ne form ko hospital busa se okoi me da akra no mi dwale akra no e dia akra no ko ma wutina fi me bera m ka che so mo se ma reren sa te dia nti o da ye mi na ye na form ne nkwa na so se de be ya eyi no eyi na wo mo no onko prima entonto san ko wi mu bi busa se enu okoi e na me no hu nti na okoche mi ko se me mabo no me na te ma boneda me no wat na busa se ma boneda me na tsa be se busa se ma boneda obeka no kra na wo bo no me mo no nana one ne tena wo mo ne me mo ne busa no wono te wono no wono te wono ade ba ko amempe be ma bia ni wo obekọ adwuma ba sen be kai asemu ibe sen che se kan gina ne so se kan me fai ne mum ma fa se kan ma ko twa no nya me no ko bi tobo meba mo empabo adwuma a mo ye no so ko mpabo afu mu a mo wo mra bi wo ho eye de emra mo de se kan ni twitwa eni ade scissors aha enti de mra ene wo empabo afu mu
yɛnko ntɔkwa wɔ hɔ yes na woni obi akɔyɛ deda akɔtwe se kan a na afa so meboa entia ne die nti na wo yere so na akɔtwe se nana me fa se kan no but sɛ die nti me fa se kan ko sɛ onyi ne ma ne me de me yɛ adwuma but o fa se kan ne ko sɛ die nti me fa se kan sɛ onyi ne ma fifio because side that day no na o se boy no na phone no da me be bia me tie na chi sei abere bebru be 5 times itimi wakofa no na abere asi ena me ye dey me frɛ number no me frashe na nipa kɔ no frɛ tobo mentwe nkɔ hɔ ɛhɔ ndeɛ waka deɛ mpɛsɛ mi hu ne sɛ se ya waba yanim ha sɛ tobo interfere me busa wasɛm na wayi ma no deɛ tie ne sɛ waba yanim ha sɛ yɛnyɛ o mama wo ba sa nkwada kuro ya sese wo pɛ wo no mo sɛ o metoa suku so wo nkyɛn no waka kyerɛ oba yi sɛ ogya wo no mo wɔ hɔ a wo bɛ makomawe wo maku wo mo ɛno yɛ baako mienu watwe se kan wo ba yi so sɛ onfiri fie hɔ miwa ne nkwala ne ka ho ɛma wo mpabo a wayɛ ama nkwala ne nyinaa no ogyegye firi nkwala ne hɔ enti saa de wei e guarantee sɛ nkwada ne bedi wo nsɛm a ade papa bɛn ne bɛkɔ owura nana me pa chew no crazy se kai me fai ne ni me nza me se me tsan ma bonda me mo ne da me fa me san kan ne da ne mum de na ekoso na ye me ya se oba me ne oti na odi ka ya de ba ko na me fro ma me didi matam ka kire me se me hu hwe na se be sa to su bi me ma dodo se ne beti me gina sa di o ya no it's not me pese on free because sa tem na se mu ni si a sister me ka kire na o se me na me be ma na me na me mo ban ko fa na me ah eti to the be me na mabontam timbu so bi say e ka say be man hwe oba any say because oba me na o say onya adwuma that before say me na time wa won kra for we san say wa wo ama ne busu ni bi kra to pampers when see the brain say do it jeda na say do it wa wo e to mu konko have kwa the bro say da me hwe wa na hwe wo na me hwe me ma enkra be hye ntade kra be hye mpaboa enkra be didi kra be ko school efie ni ne ma bia me na meto e de na ka dem za ma komodo esa wo sai sai bi we say me ka jodo ma me ka sa se mo de kire me a enye ya sa tema ono ka kire me say ono ye no tama ge no kan sa se mo na me ka kire to fi say ge no na bo odua dua ni dua ni benya because on kan no credit a o from ma me de to speak out o ma me di ma ka me say me jimi fo be ma me jimi fo pa me ka ma no tum and asem ni si ye no a me frɛ o ma me ka kire me say me hunu hwe minya hunu hwe nti na ye o ya ma o kamo ano na ya me ka say me mensa ma ne beto so mienu biem nti se ne sa busuafo no obi amfi na se mu free say girl no se sama pona ma me se bibi se ne se mo nka dia ene wo se me so me the force be pam no na de pam no na o pam no ankwada ne because na ya enkwada ne ka se nkwa ne ka honko me de man kan sa dan ba me kan se me pam no ne nkwa ni na se one nkwa ni na nka honko ne enkwada ne nso no o ma ye dai na no mu nye mhwe because na ena sisi a wo se pe nkwala yi because mema dodo se na betina ono man sa di we oba pa kwa kokko na Dority na wo nye se ebi a wo koye se anim guase die we ma ye hunu ye nti ena wo hyeda edi bibia aba be kata so se be ma ne nhwew be ma no ma usika mango na na mo hwe enti na akogya wo de ma sa akra che no da me ba cho oboa ya mango ona ne ye hwe mango no nti fie ho o tu fifie ho ekotan bi o ye adwuma no mango na ne ye wo na o ye adwuma ba cho na me ye se me kopa adwuma se me ko ya no ma me nye enti na me nya yo meti fie enti no on hwewo no hwan na ne hwewo se adwane e to e bi kura na adwane ono ana eno a o ti me chim yem kom be na wo che ade no oba na wo ho na be ma na eno aduane da sa adwumbo na ekuta no oni etifie ho no aduane no nnu aduane na medi binti no no ankasa no wano a enti ono a omma wo ono ma me owie nso no chance na so sa me do etijimi fo no me mewuhuru mmagimi enti na ma wuhuru na omma nkwala ne nso ono nkwala na edi na me na metewo metimi frem ma me frem sister no ma se dabi o oka kire be se wo oka sa nu aduane a onnoa no ono be ma na anoa da ben aka se no jana wo se me tuma be ma memem okay da ben aka se me no jana wo se me no a da ben mitimi ya nana ya no ana me ba che o wo se da ben aka se no aduane
enche ye kura enche pizza buzan se tama o start ton kusua na wane no aduane ofie no mandi oba na anu aduane a eyi kusua no be de chia musika ma aduane no be dibi mi du de esi ho no buzan se empedu do sei tama nkwane ma kwa no sister ho no no uko so ka cho sister mo se me mo aduane ni ka cho ma mo se mo aduane ni obai unu sister ka na sister se pa phone ma me na me je phone no na me ka cho se asem ni free me oba no me kan bibia de me kan bia no enya no kure ba ono no kan bibia no kure nti mo pa mo mra ha enipa wa na mra mebusa na se mma mehwe ne me koso iko mo wo ha ye mboti ma ba oba no frɛ kan asem bia chesam de ono be kan de no kure de me kan ye no kure na me ka kire se o na e kan se na ni san ka kire me se me hwe ni sisi asem no me ko no ho no ka kire se enkura wo yentem yenya de ekoso na yenye de entane nkwa ni timi o maso bi e Sunday idware ne nkwa no kwa sorry am ka kire se me ba me kuma akọ me de ufu adi enu ntini ye dai fansu esiso me ba nka se Dorothy fansu so ka kire me ze wantimi ena me de bitwa so na me de nsu esiso me de nsu esiso yo me kuma akọ nka fa be yankwa usu ntimi dwabanche usu ntimi ena me ka kire se mate eti ewi aduane no me mamba keto no panyin na koya mfufuo no baaye kokoya mfufuo no na mbuza se o maame we na o se ihu me maame na o kokoya mfufuo ena o se ene maame na o no ho no mo no aduane etu baaye na yedidi awie na yede wo de asi ho no ka kire me se wuni na me se ti Dorothy ade a wuyi tu bo mama ne because ugu mani mase no aduane wo no a bla be di usu ni ade nti na wo so afro maame ka kire me se mimi so mimi mo aduane ni eti de wuye no o ka kire maame mo kwabra ne na me ba enye ntiremu besesi eti hono mo no hono mo asema enchesa o asema me kan enchesa na me ka kire ne se enti hono no kokoje aduane ewo enipa no no bae na me ka kire ne se be no aduane su no a uni ya no usu uni dia ana sa na tere aduane mi hwe aduane tugui na me tu sister be na san ka kire me se de me ye ne ye na usu da ugu be ma ma se be ma no so ra won hwe e ka se be ma hwe oba ene se o to no mo wonya adwumu panti obeto obehin na se me na me to na de ma wonya adwuma se me hwe e wo de be ho me ma kom de me ba ma kom de man se buza se fi se me ne try enkwa ko school me track and tis ka wan city kramboda se me hwe me ma eye no munsio why dio ba me ma me mbusa o sa asem we de nkyiremu menkyiremu me pese mi hu se sensei o sepe o yere ne o ma e wo nkyɛn ana ana oba no dwene ho ansa no ayi ano me mpa oba no biem na me mpa ni biem dwene ho ansa no ayi ano oba no minim se ne bese ya kosi ano no that day na mba ha no no ubusa me ubehwa me ji ayi sa be bru bese ansa na me yi ano oba no me mpa ni biem enkra no de eye be mama hyede ye hyede mam se me hwe ma ene e ba bi enkra de wo no hwe o mu free hwe me hwe wo mo kire se omba mbuso mo ko school na me mama bi kure din ko mam ka se so mo ko school de enkra me mo ma wo ho na ma hwe wo se be ya bia be na sumdui abaya opese onsamra wukunu nkyai lampacho David chance dwene ho ansa na onso ayi ano na say na ne na wo nan dwene ho ansa no ayi ano one na wo nan ono na agen sache bia e wonitin ze ye pelin fo kwa betina se ne ntokwa semba le pelin fo betina se ne ka emienu asema ale betina ntokwa lampacho mintin obi na okan asema ho no da o ntumi we de nyamai o ntumi we na nshada nyamai o de kojo fage de tosna musa na sembe o de atie for me say o da so pewa de lampacho David nya sakura I love you again anim wo jai se na wo ya no oh jai ba ma wo twese kan wo ba so menya ma me sore hwasum jai sansam fon no enfon so na ba ya sanfon so kro na nka be mu atumi akuge no jai dia wo kire no be ma wo twese kan wo ba so abufu aba na o yire ntam utumi pam wo ba pam wo ma eje mpabo a wa ye dia ma nkwada nyina nyansam fon no adie no jai dia wo kire no ni enhwe nkama sumdwemra hwe ade ba ko a eya e wo mpratwe ana awadiem eye maame a oba
ene bema wo ho na wo saa maame kro betumi anya akokoduro edidi bema na tem eyade mi chi wo mi wiase chi ti be ba bibusa maame no sesa yampa se ko laja ene ne batie sebe maame wo ye oba maame sa asamba mentie faako sa de we mape e mape sa ne baba ene ne kunu enya asama de ne baba ka ye nokre edidamu nkronko maame nom no nkronko ne woma ene yesa ne baba ka asempe obewuramu a tie bema ne side obi kura wo honom a se ne ba ne de ne kura ede o se anya de wo no age tai pa chaw ede ma ne ba enti ye nokre se maami bra krachi ne ba ne tedan kromu no na otumi di se bema ya temana me busa do sa asem na Francis Ajay mehu se waba ahoma ne so awiai yamo akwaba osena na ya akrobia asante ne fie moma ne ntena asebame Franat Plus Enterprise for akrobia ya waha ya badem ene yetio akwasua adiye ana adiye o say I love you nana I love you too akwasua meda sepa wate meda sie bro linji ene o say akrobia asante me ma hi me nso me ma hi bibi Prophetess Janet Damasi. Oh, Ama Janet. Prophetess, you welcome. I want to say, me ho ye pa na onso very good. Darling boy. Mehu. Why? Jano, the okan mayama. Why? Enti na wahwe. Iron boy, and was God bless you. Official Prince Samoa, and was anakrobia Israel. And I'm a wa, and there we are sure Prince Samoa ni. And we are young so ya kan ho to mi nku and was ya kra ye da sepa mudwuma die we obolo consult and was ya very nice program. In fact akra krobia on taba ko achi ugina mfi ba ne ha e ma asumdwe ba ene atiagu ewo pramso ono so aba ahoma ne so bi and was ya kra ya krobia sante wada be buru ya hia me da se buru hwe abufuo enim ni wura wo enim ni wura ba ebufuo nim ni nua hwe obi tumi yade ema obewie na akoma ne beba fom na afi wonu ne ho ye abaya ya na no ahwerewam ono ankasa ne nyonko abaya ne nyonko abaya ode apaso wo ne kon ho eku ge no wo ne wie na according to information no ene ogina ho no ye wo se ne etie sa netie na kwabrane wone wo yire ko memfa se kan wo ye bema no anhwe ya ebi de dem wo sa ne o ma we ho ene ya story e free isi region hiama nkyere baaye kwadwo wo sa ga ni photo na afato so ni boyfriend ya se wone ne te wona asegya aware me ntwempna boy ni wo hotel guest house wo ho wo sa wo phone shop wo ho wa frage na mage na kɔ ne guest house ho ni wo fa fie ho wo de na kowura na ba kum wa kokuno bia kokko bi o wa kokuno obi nim de si ye na ye hwa ye hu aba ye ena ni nua ba ma trezi se ye hu so fa ha ena ye nko nante guest house no mpuma achi a ye kɔhwɛ ye ni nua ndamogem wo ho a wawuo wa saade we meme ekum ma wo mpratwe ho nke koi edane be ye ma eku wo mpna ye twa bi acid e ma ne ba fom munhwe ye na mansa ama saade we ya nsore na bi de dam e wo saade we ho e bi ko for life onkwa na nyina wo be dam tim oba ne no matter how we be provoke you kwabra ne dwane je okra nkwa frifio emema mo fa sa strategy we nante hwe we ye be ma na peso oba bu ba on eni oba agiu me sa asem we ma kan we afidie so da e de a kire ni petie me se oba efiri abode emfiti ase ahyase oba ni nsade provoke oba kitu abi ubehu ade enti wa hu sa ade no te wo ho ase wo sa ade ne ho provocation ne ba frifie kope ba bi tena onu ne ho at the little second pa no onu ne ho ade na oyeye no frifie now de wo frifie na wo kotwe se kan kwabra ne nya abotre wate
na abaya no me show anim na me show mu a oda so pe wa de e na abaya no me show no nso anim ene se ne o kasa na me hu I love you won anim me hu I love you won anim enei krachi baaye na enkwada ni nyina kɔ ne nkyɛn dada oy na mete baabi na me hwɛ no wo ye na dwe so de nkora ni pie akɔtɔ ade oba ne frɛ panyin busa ma okwan meboa na mete baabi din na me onim sɛ wan hwɛ ye na bi o ma opia wo de nkora na ekɔ adwen no enti nya abotre ma wo ho na mu nyina mo da so dom ho na mu nya hyehye na mo ye wo ho no mo no ababaawa no ne maame enso ewa ha na ene maame watena se kakra dwen nioma ho sisi one be mai awofo wa wo wan dada enti manumu awowe one mema mienu na awo uti we wunyini nso nko animu bia da seboa wo betwempna o twempna nso a da seboa obewewo owewo nso a da seboa ebabeba seba mana agba ho ban kra ukohie obi no ka se ebia still a obey insist ya obewo ebio tine kwa akoye ahane ha enti na memi se ebusa obi o se mamu akotena konwa mu a wafa adwen kakra oda su gina so se krachi untumi nentena bio lampa chan sisi enkora no mu school me ba chan mu school enra no mu start ba chan good kwabrane oni obe ya wonan se ne wo ka se obe ise wo so obe wudu ne de ende wo wa utrim esi a watumi anya nan de wanimu ana wo kɔ wadi tem na ensia aka onso wo be kwa akɔsɔ ha mama watena ha adwen sachira ye bia ba se ye ya ye kasei ye mfa dwatoa ensi obai ni nabusua so na omfa oma ensamre fie bi wa na ba chaw mpeni bi enkwari ko school on ma mepe timehwe wo mo ho no to mo ho okay me be ko ewura ne maame so ne abusa no atenie ne ho asem ma bedwafo bebam simanum na hyane nso sa awurade fie heba center traditional doctor amankwa papa ne nso otayachi ewo yedwuma ye die mu se wo ye oba wo ye bema na wanya haw ewo utim titi wo ye ohwe a enye yie me pawchaw de sasa wo yo ene se obeba kronumbo sie red park ahana awurade fie heba center wo papa ne wedru ena wo ye obi a enemu yade enso tetew papa ne wo ho adru se ye mu yabroso se eye etwere yade bi anata fodo bi also bi ana stroke yade na aka wato fom wuntiri mu twetwen ana wa ye merempam wonsabuo mu nya wo de oba awurade fie heba center papa no beboawo Dr. Mankwa number eye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 na bi na duro no watene nka wonte ne nka ena me ka kire so watene nka na wonte obi nso a kotobio na aduro no adanse wo ho na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules eye nura enemu yade hu adwuma ena ehwo se wo ye obi asesi a ye ka sei enemu yade very stubborn about so a wo ye ho hwie nye yie waduro ene na bi aduro yi woto ensuo na topa ye ne shada ka ni mu ka ensuo ne ho enti wodi ensuo no be memene topa ye no sa nemu yade stubborn no ebe ye free ho ma ho atɔ wa wo menstrual disorder eyi free ho oyawo a wotie wo ni padua ne mu no ebe ye free ho yeah Mr. Heba PFE Costa Pharmacy Apidang Dani Heba Freddy Mens Fadro Heba wasante bekwai Mr. Obin ene Konsansankaba Pharmacy wasinfusu eho nyina benya biato opese ofreda na bia eye 0549 99 9253 0549 99 9253 ofresa homa we ya na nabi obejeso na onewo akasa na wiai miankasa me de hye ene madie nyina ya Linda
ya papa bi oba ya papa bi ahina makokoben ene oba pa ote na wie wa manya nti o se akrakra bi na wie mi sweet yo wate bati eburu ya nyankopon hira pa wate enu ye fra o se maame pa chere fra me kuade pacha maame krachi ya wote wonche se unim no pacha na oni oba efa afuru bra na wo no mo bono mpana twen na woka se winhia krachi ba ewo wabusuam adai wo ye nipa mu nsam nti na ma woka asa na wankasa pacha otamo no chempana no ana sata mkwana what do you say nyi se kore mai nti ne wo pankoro no okoye adwuma nti asi adwuma no wa mona mane ne okoye adwuma no nti adwuma no mo ho no krachi de se kan ekọ adwuma mo se wa mona mane nti saa tie dia wa mona mane obaye adwuma nti saa tie dia no bo wona se kan ama me bɛn edibirika be fie ho ni fie na emunwa obi fie oba mama ne na me tu milika koyi nti me koyi no na si woni ho na me ba no na me hia me ni hia pepepe na me na aso wo twese kai awo me ba na bra wo koyi adwuma wa mo amane no na wo se be nti sa na me nti sa wo mo adwuma mo ha sie no musa wo mo yankola me ba wo maka kire no enya no kure sa wo sa ye bi mo ho mema ne papa ye police ni mema na bechew na America asi kire no nti me de me ne wo hwa na ya na me so me kwasefi nti me amaja kwasefi nti wo mu wa na maba sa nti won ne wo ho no akwa fe nyinse no ene wo ne nyinse ye ene be me frɛ me bo mama ne so won ne nyem na so won ne nyem de a ene ekoko nyinse no na wusu ba wo die mintimi ene no wo antra se wo de koko nyinse no woni so bai ene me ye no ene ka se de kire no nti wo ma ana kura se ne tamo so dia ma ha me cha ha de wo ma ko bebia wo ko wo ho de me fa ho ene me ka kire me ba no nti ene de tete ho sa na wode wo ye ti wode wo mu mu na be kumase nti ma be ba pani ba ko e wo kumase ha nti ya no akwa akohwe no nti wo ma me ba ye ne ba na so wa wo ampa ne so wo ho no ne ma kan hwe ene edi be na watwe bi na msako sefi sa me dia kwani abasa enti eye no krese o ka kire ne se okoyimu na o mpene ba wo ne busuam da hyasie mponie na watwe se kai na ne ne obaye ne ho ade akwa na atena de ene bi ntipinka okay na obayi wo ba ko sabre wantu ne fo na wo ye no abori mu abori nine me ka kire ne se ablantie no wantimi nim wa bia wa be dey wode beboa wo ntimi enye dey insini nche bi ma abrantie ne maame ene wo be bi ba ho som be siesi wontam ntimi ye ka kire maame ne se enu wo ba be ma no se ni se ne waye ntimi ba ne de me ma ngo enwale ne kina enti one ye ne meni woni ne jai nti sa tie de a me mpene so ama ne nwale no elam ka sa kire maame no nti wo mwa na me kosefi wo mwa na maba wo mwa kosefi sa na maba sa no so mo de ti ho na you do free mo de free ho no wo na danti wo da so de na chi sa no wo ka kire oba de sen ko won jai ka chi de di wo nya na chi di me kan me ye me wo nya na chi di ene no mo free ho ya no ba mo ko tena ba bi ene no ho okwasa akọ wo ye the same test wo kwa ba bia na sa wo no a ene wo so wona na wo nine we din ka wo ba ko no be man me hunu nti abaye no ho wona me ba pani ndete ye ya won ko ne nimpa so wona we bai nti ma wo no me ba ma tudu fu se sa brant ye we se no si bi ositie no na hase wo twen se kai no nti me eni nachi eni ni nyai me kan me be ye nti so ene ja mo tete ho sa to kwa sa e ma pankro no ho no kura wona ne koin ama blantie emlantie bi ebe bro abekira blantie e ne ko police station se me boa mo busa no eno na o ta frekra chi di na tempa o se ni suban no awode ete ho no ni suban na se me mpana no ka security me mpana no ka security se me pese me ba kura be ware no iti me mpe
me pekura se me ba no obewade no te se na dwen na woni tirimu no ni tirimu ho adwen woni tirimu so akakura wona woni esi so abo ya mo fa mpana wodi ka twese kai na ne awade na ne ebeye enye ye so ati ase se die sie te se die sie no wo so mu sei die sie no wo be presse omonte ana omonsan ka mo mu hwe wo ma enye ye bianko ne baby sesia no kusia se bona me be yi kan no kure mi nti hobi mi mo bang I will say bokru hona me ba ko wotie am tenenche nti hona me wo nti kusia se mo wo kan oso won kusia wo de kwachima oso wo kwachima de ya eni wonyi ne kusia wonyi niema no enfanka kusia no fanka kwachima nya so be ba na ni manu ku abonten ompade ampa oso kusia ma no ya sum kusia eno ye de oba ne ka kire na woni hobi na wo bisa be ma na no asem be ma no tese wo bisa na no asem no a asem obeka no wono kwa ne de na ye de wono kwa ne de na ye de wono kwa ana ne de enti wo be pese se de o hwe ne ma won hwe ne ma won hwe ne ba won fa me bensi ho to be plan won ne ko hwe ne wo hunu gusuani bia won fa asa bia mena wo bia won fa asa emire wo bia won na wonan woni gusuani bia sanyame a woni gusuani bia fie enti won fa ne ho won fa ne ma won fa bensi ho okay enti oba se ompe be ma se ompe ma me se onokura ompene so se wonom betena eye eno yedase ma polisi ni be mu se wo twen se kai no je se kai ko ye 2 first one second we kan we 2 no so atiase ye okay tena ma ni call police station no mate tokwan do so se sa branti wotimi se bie ni ho a me bayi kura woni bible kakra wotimi di bible ato ho e kire e kan sem bebri e kire abranti be so enne waja de enne o mejai ade eche ya wo kurem eye di subaya se ye die be yo se wotimi hu empanifo e kura wono ankasa kura woni ni nua kura wo kan tezi na kura ya kura ba ye kura wo kura ti e frem transe kanse e kasa kire no enso wonfa wo kate ho ade eche a enoa do be ya no be ye en wotimi anu ho ye enti me bai enda wo ba me che no bra enna nanim eye kakra se wo hu akora ya ni sunche mu ha sei nka se wona sunhyem hase no wo hu akole ya wo da hwela fana kakra ase obi a wanya mfie ba aduanan e de ko hwene nim de de mai atete entokwa wo da aduale do mani binia wo da mana somunyo no na nka wantra ne baby se no mana aduane ni a mana somunyo no atete ne tokwa ento ho yo ba na ho ama fa nkusia wo ba ya se wado wo nyina hu hia ntete se ade ne tie ane se obi anko ne baby mate me da se eni oba ntena oba sebe wafa ne da na memie wa no nka nkire ne se oye oba da menye bida ena oye bem oba nso a bema sebe oni wahia na utumi bie wa no ka kire woye bema menka bida sebe wa wagu hu fi wa wadi hu atem awade musem edoso ebusia ma sanso ma wakwa ba biem se oje bre me kokoshe video ni bae na oba besia oba ya ware wo oti waware ase eden kwa na betumi ewute kwa ahia na betumi adew ama wo ha ko bie wu nam akoma be ma foforo ene wada eye den kwa ekom kwa ntinti uni abusuafo se be ma emma usika nto aduane a uni abusuafo o ma amini ho ana ye mu se be ma be warewa na je se bibia ba beda ne so eye den a ho kire wo de e wo ho no mo pa enti se be ma ne nyeska ma won taduane e no nkire se kokko bie unam ma be ma foforo so one wonna wo gu aware ye ho fi enu kura no ebe ma be ma no ho akono e wo nani so no ebe tie fi nani so me ya sure said na mu ya wutu ye no na ama be ma ne so da sa so ban na di a kire wo no ba mati sika ware wo no ha wo ne be ma fofra ha ko hia dia de ntina me yi misika ye se ho na wonim se obenye sika fi onu na betumi a hwe ntina wa akoye yi dan ya ne ekona kokoji sika wo ne hwe emma mu mi enhye yi o mu mi enhye yi medi ne mane ne nam abusia
Yanko bema ne nso so. Bema. Onso ntede ebufuo ene beba. Now there was a window hearing poignant ntokwa. Wase ene wo made nkomo fa ho sen. Emma wankasa wa warm. Na sa woni oba na nyantokwa. Osema pam mofra no to the extent say mpaboa waawo wo de ma mofra no. Wotumi agem mpaboa na firi. Wotumi agem mpaboa na firi oba ne ho mofra ne honom. Amom do nan wo bofo mako. Bema ben no. Uwi abekasa wo do wo ma no. We e kire odo. We e kire odo. O mekomode mofra no. O sunsun a empaboa waawo ye wasede esa wo provide mom no. Wo di amom na sa wo pamom a omo ma me na ye mfom so omo de nkomu ni ho hwe. Nanso o se omu ni o ma me achi nko. Na omo kwa empaboa waawo de mom no. Wasa agye mpaboa na firi omu nchen. So o jumping for na ekombe di omo obeba no na ekoma di omo aku omo. Eso from so we agya odo mofra no. Sei na agya e wo so ye na sede ana. Sei ye agya sede eti ana. Abet na yi afidikasi yi so na wo kasa wo do ma no. Abra wo tu sa na mon we pen. We ya kire odo. Wan san so amana so no ma oni etra wani nton. Ama wase enso wano atia no. A wan hu ni se wo ye pani sin. Ono na sin mu ba na wo ware no. Ono na sin mu ba na wo wanya ne sutumi a wo ne awo ma. Omma nana. Now there's a woman de krana. Oye pani sin wo. Ne ma ne obetumi kra wo. Ana ya na yam say ne oni owo nkwa na Bible ka say diuna ne wagyanin ekomom. Obi a wanyi sin obi a no diuna ne wagyanin no. Eso omo so enti se wanyi sin wo sema kra na oye pani sin nti e wasa odi obuo ema no. Namu penifo se ye mu ye nkwala niama se adan. Mu ye nkwala niama we enwo se mu na nka wo se mu ye. Namu ye sade we e wo mofra nanim. Mu pese mofra no mu nwin den na mu ma mofra na sua wo mutirim. E pobe na mu bo ato mofra na tirim. Awusia asem we ho. Asem we si anhwe amfa yi anto yi a ebejinsem. Mele chese oba no kra na se me di oba no ho ya okese ekomo dewa enti wuntumi nkonkoye adwuma kaya yo pa no nkofo so ankofo ne amai e dey ya wo kasa ekomo de wuntumi nkonkoso abi mo bi ma wo 5 series bi mpo fa ntadwane ni aya de nkomo nko a etumi koku bie wo nam ma wo be ma foforo oba warefo etumi ko bie wo nam e ma be ma foforo etumi ne wuhia abra wonyem teso bi enhye ni go na wo kokoye na mema bi nsu no mutirimu odin mema bi tirimu ya dia to the extent enti obi ko aho kiremu a muntumi yi makomam na mommoa nipa no bia jese yese almost give and take enti wo de ba no aba abaje ti muntumi yi makomam na mo nye saade we emfa nche bia jese mo oni nipa ne hia jese oni nipa ne ye bibia sa ene wo ko pa adwuma ose mame ne wonda mame ne unyese asa na wonsa ka adwuma no how ebi mo ka ho na ma youth no etu na mo bia won so mutu na se oba won chen be ebe hia obesra emoa e wo honom na se jesa woni ne ye bibia asa na waboa na den na apesa onye nye kro no no be kwa akobọ nema ense ne fata na odi na brabo ne kwa akoye abusia mo enhwe yi ye mo ni power bra otiase obi kwa ho kire ma ye hu ne mobo ama ye mfate bia na wakom no ama ye take advantage e wo ho ama ye mfa bronya ho emfa nwen kokọ abusia mo enhwe yi na oma emu won hyirase ogie se wi wakomem na odi cha eno na nyankopon hwe so
no ɔyɛ ne double ɔbɔ ho ɔyɛ ne mɔho ɛde ma wo abusua mo miɛnhwɛ ne yɛntwe yɛn ho mfiri saa nneɛma wɔ hu na ɛmmoa yɛn aha ɛna mede wo bɛsi ɛma rain feel like video no na share na afei subscribe na afei mo afutuo fa wadwenkyerɛ ne nso ɛto comment section hɔ nom na mesome nsa entumi enka bi aha yɛ emergency Ghana TV medin no ɛyɛ Nana Akosua Adepa wohyia mo abɔnten a na wafrɛ me Nana Akosua Adepa mɛgye wo so na afei nso mama wo 2 abusua dasɛnɛ yɛbɛsan so ɛhyɛ bim sɛ mo antimi nka bi ma kram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.